Escobar movie production. Asa Kanuhumbium was say today's pastors and now suffer. Director Escobar, Namishra Niwa Juma Power. Today's pastors and now suffer. Ebinomo afunti and come trunk one no mushe. Enti oniya she na wan koto omo aminemo. Embrantie bi sorry say omo koye nyami adwuma. Omo ko preachia omo hia wo pe omo be hia wo nkom. You get bright future. Obekwa burochire. O mami ye beifo. O papa na ese wo. Anke nyesa sesembre uwa burochire. Why what the fool? Papa, sorry. Ade. Sorry. Papa. Ade asemo. Me baby so wasem. Me penokure trodo. Baby anokure ni shedia papa yimaye. Ade na ekoso odi asem. Papa. Na no asori ayekoyi. Sofo ne se. Bibi wo yebusuenu ma ayekutia ye. Papa, yes slow. Baby kura de kura ne hye no. Shileye nsa. Na ne se fasting bi na ye beye, na ye ne ye beye, ye nye na ye ho ntoye papa. Esi awu sabi meti ha meni adwuma bia o. Ablabo ne ekutia ye nti me sira wada. Baby ade kura ne hye no. Shileye. Yakobo na manie no onye bibi emaye. Na nye saa de we die. Eh. Papa kan. Wouldn't know what ten us one I saw the car. Davio, me about says the money to some Bombay, yes, sir. Papa, ye more obey you. Ye more obey ye, and I answer ye kind you from and a kind. It must often as maybe for Papa, one kind of sour, and that's all you're being for. Ah, not Davio, no bush, a bush, if you send me cry me, you won't be too move back on it. Me will be a teach my bush. Me fu okoso ni bibi ekoso ni koko mu anwe akati so afet me yasi kan gamo afet e biem papa she ye ma 1 week baby anokure wo bia no ka kire ye enye se afie ha no ye ne wontina ni yo enye se afie ha no se no ye ne wontina ni ye kula ye twa wo sa wo be kasa papa kasa why I'm so fond of say, Mumakancha, Mumak, Bay, no Mubabu. Papa, Cassia Mo Bay, the Yakaniaka, Yanko, baby at the chronic channel. Papa, Coco 2. Cotunaya won't toyo, Cotunaya won't toye. Yama 1 week, so one tray, I knew chain you if you hadn't seen. Today's pastors and I suffer. I don't mean. Davio. I said the bay na mo bebo me. Ye ma hwe mo maduru afede na mo sofo mu hunu da bay. Mo hunu da bay no sofo say what did to here. I bet me busuam. Today's pastors and I suffer. Ebinomo afunti and come trunk one no mushe. Enti oniya she. Oh, Dad. But show that to me. What to say? But you never did not say. But I the more. Eura. My musa was up. Me gidi sewo, and I'm also now be farming me. Edi what you call sorry. So now di can was sorry. Edi asem na musofo no aka fa wo ni wabusunya ho a kire wo me don carry nchire on ka bibia fa na busuafo na ye den na me mayi a mo ba na nsan ya no wo sofo no timi ka kire me ma ne se me na baifo ama se odi wotan ya beto me ne me ma ntem sofo no so abi yo nti okasa ya na no kure
Obo be yi a oye no kude. Oh, ga wa mbo be yi. O ka say bibi ewo mabusu ni. Ha, na me hu nkonkura. Eyi a kire no. A kire no se bibi wo mabusu ni. Ah, woni hu bie. Ya me be ifuo. Oh, da wa nkasa. Nti omo ye so o ye so omo be bisa. Nye so so ye be ifuo. He? Me ma won kra. Tin krab tu na hye no nso. Ka kire wo sofo no se me se enam so ode otan abeto me ne mabusuan ntam no ya me bo me bayiye nan gu mani mu ase ne nam me so no se wan hweye me saman no na me saman no a enya no nko a wonso di be fa ho Na me da ma ye de wona be fa wo kwa asore ho wona be fa wo kwa asore ho ya se sofo no bo me bayiye ya se so ma me ne me ma entam aye manson eti hwe hunu se hwe ka kire osofo no mi donyankopon do awia aboyi e kam kokko egu afaso se sofo no hwe ya me frensu ya boni dua ana se me sama no mi na me ka kire wo eti ekwan ofaso a o ka kire me man se me beifo mo ne me twen no wo no awon se na no na afi won ka kire nkoda ne se nya no kure enye saa kroyi ye nsini mu kam be ka cho mo se Friday ye mpaibo asori dem ho wo mu nsi ho bi mu come back at home Friday. Quite Dabby. Friday be any ho. Dabby aye. Mpa bon ye de asi. Why? Ye de asi. To the call me from mu bi mu why? Me from me se ko oh. Adepa. Hey. Wo mu ya de ro. Wo do ya so pan se me be from akọ mpa ibo. We ya de ko mpa ibo. Nyame so me hu ni ye. Director Escobar, nyame shira oni wadwuma pa wo ye. Today's pastors and asofo and come drunk one no mushe. Kakra. Hey, ne gaben say. Say be. You say I see a flower gaben flower. I don't know na waso. Gaben flower. Papa bi. On ya kwa mo. Na dia kura dia o ma me dia. Seja. Gaben hima dawruma. Obi akwa mi se flower velo. Mesi mi bi dia so akata ofa. Enu ani gaben. Usi ame akola o pe mi a gaben flower. Se na no me ba ba bi am nam se me hwe velo. Me ofa ase. Me ye me hu. Eti a kire na ba ko ye se o. Mini ofa o dia se wa ba happen. O hwe gaben flower nam se di an do ho ni. Oda bi an kola o pe. Dia ma me ba hwe wo kira kwan nyina ne se. Nansen. Eye me ma no Emilia ni adepa. Ekwan yan koda ne me nam sukuru afia ha se no. Enwanwa. Se so mo nti wo ni mame o. Trese, wo mo ne nam me so sa. Ana mo so wa ye dai. Me ma me no mo te kama. Afi dia ye dan. Na me wo ho na. Wo mo ba ye. Wo mo ba ye an papa. Ya no wo nkomo. Ana m sia dai. An ye kwa asore no. Asam ani e sofo ka kire ene se bibi wo ye busuan mu a kuti ya ye. Na papa wuni pa na won kan kire ye. Na m se wo sofo na se bibi ewo abusuan mu na abusuan de ne wo ma nyame nti hwam kokoi nya we kan ho ensian ma hata yi. Ade na kuti ya me. Efri hon korai nkasa me ho. Omo nkasa me ho fia. Na ofa sofo no wo nimi yabusuan mu obeka sa asem we di akonkola atiri. Minim. Won asofo abebe yi a ye bobo ye ma menim ne ye papa ne mu ba yie na abusuan ma no me da mo so. Ene asofo yi na se ofa asem yi sofo yi nso wo ba kuro yi mu nso. Enti ne ho asemboni bia wa na wati bibisa. Me de boy. Mo na mo koma asori ye. Na minim asem kura asofo no ka kire wo ma na nkomo kura obi no wo madie. Se ye sofo nu o senso asori ba bi ne kan yo minim. Ene ofa me de mi gidi se asem na sofo ne kan wo ma anti ni yi.
amanti ni ye vita me nyini ye ya me wo hoi da bibi wo kwa se ko fanka ababo ma ni abusua die na wo mu ade a wo na wo kwa amedi asie ya bibi kuti ya mo me ma ba bi a mo nyi na mo duru sabe obi a hu an na ni age na fedi mo jese mo se mo ba mo pesa mo ka cham se me be bo nsa mo se san yi o minim ofa se ngwe de anu odi wo de enya hwe se wabo wo mo ana wo se saa na sofo na sia misu mebusa wo mo mate mebusa wo mo na matie mu ye bia na de sofo no kan wo ma anti ni yie mate wo de wa bisa wo no ma wa ene wo mo ntrase bia wo de wakoye oba yi de na bia wo matie ana so mo aka no kure wo mu ate today's pastors and asofo and come drunk one no share enti oni ahwe yie na wan koto omo amina mo embrantie bi sorry ye mami no omo koye nyami ejuma omo ko business you share when madam wo kren Jesus. ama wonam kuruma bema bi amfrɛ Jesus. okra name so de nye Hey, so for you no crow. No cre. Nna ma obi amfrɛ me, obi frɛ me a me kwa no wadwane ya gem. mami yamfrɛ wa asha Patwa na ye. wonye nka muni Patwa na. Hey, so for what do you? I've been anka asɛm nkyerɛ sɛ nyɛ bibia ma wi a so. wobɛgya nkramu som no Oh. na waba asɔrewa So for mate. Aka no nkwa na me ya. Ama me ho atɔ me dia me ye. mate come drunk one no share bana do bɛyɛ toɔ fa na waba na woba so a hyɛ na nko afa bra So for mate. Me What? ye sa ko pepe. sɔre kɔ That's wani ni sawo skani next today's pastors and asofo ye wa be so fanu ye ni awo pe and come drunk one no ye wa be so fanu ye ni awo pe ɔso wei so deɛ ɛnka fa ne yɛ deɛ a wo so pɛ abofo no pe we nketwa no ti fanu ye ni awo sese ɔso ma bɔfoɔ no so anyi menya kula bi menti wo so fa no yɛ nea wo pɛ panisa na nyawe mɛfa no saa na nya hwee mami etisain me admo. mami today's pastors and asofo ya ni mo adwuma mami amehun sɛ amehun wa nyasa hwemani hwemani wonya du aburukyire ɛnkyɛ ɔbɛba abɛfa ho na ansa na ɔbɛtumi abɛfa ho no tumi yɛ nneɛma bi ma wo enti nna anwummere bɔ 11 a bra amenya akwankyerɛ ma Afọ mpacho nyumire die mintimi mba. Asọrọ be na ekuna nyumire ma me kwala ma me mba. ade wo mpɛsɛ wo nwia no bɛba bɛfa akɔ outside nana Sọfo mpese obefa me koba ya na adwene mintimi ma me kwala ma me mba. hwɛ ameka asɛm nkyerɛ wo wonim mu asɛm anadwo ɛna wiem atumfoɔ abayifoɔ ɛsɔre didi nti ɛno ɛna mɛgyina so deɛ breki ɔmo wate enti ɛma waso nyɛ gyen nyame fie yɛ mma ɛnkyerɛ nyi sɔfo saa dabi woyɛ saa no mekura wɔhwɛ a mɛdome ho wate nti tie deɛ amerika no Sọfo de mate me hwe no ma metimi aba. nyɛ so wobɛtumi aba ɛnyɛ ma abofoɔ gu mfu fɔ so no abra wate wobɛtumi asɔre aba pejansa mi ade ɔsɛ pagya ho sa pejansa si mami wa motro de jamusla de besla so ma wo today's pastors ibla and asofo why besla so ma ɛno nkyerɛ sɛ wommo ba deɛ wɔ sɛ woba wate wei ne ɛde pɛprɛ kwan mu kɛkɛ na ɔregyina wa no meana baako why one na no pa wi anwumbre why Yo.
Akura kutu na so ya e din po. Na so ya ye din. Mpa ifo kura ba na adwuna wa akola. Ohwe umuade. Umuade ofi. Oba ye ni pasa. Mewie no kura mewie hwa no hwa. Nante Popi. Awo de mu hwa na maami o. Mi fi ni ba na comment de ba mu ba de mu boda de mu hu na. Mami. Me dia re ho sere. Ora ho ayahwe. Popi. Ma ti da umba bisa afo ebien wo bo de ya anya. Konfante. Me se wo brani amani hunu pa me na mu fi ha no. Efiri se me mai sha asori ase. Me kura de mani age enkodai amanfo oka amaya amode mu ho amanya nkopon se de efe. Afa de me nka bi nhemu. Enkodai kwa asori da koro ba ya. Ai, papa. Yesi bibi kuti yayai wo sunsum mu na wonim hu bi. Popi. Na trese efiri hoko. Me mai. Omo nkasa me ho. Awra wo pa ni. Sabi aduane mpo yanya ni medibi. Ensuo mpo ye nkɔ na nya bi mpa nom, na nya bi mpo dwane. Mi ana mko mi nsuo. Medidi ami ana mko abonten kɔtɔ ma aduane bi. Cheto amo ne me nkasa, hwimhwim omo ne nam so saa. Wa ka wa ho tin wo hwe. Omo pia ata ma mo pe na omo ba. Na mene ho nse me kɔ kasa me ba bi ho. Duma mo be di me fia ha. Asemo. Eto te ya sa na tie. Popi on ya hwe a. Obe ye na wa aka me yanku ba ku penti muntum nka de. Mi da we chi data asibi anti. Oya botoro be ye mba bisa afoze. Wonyi ma wo ye. Sofu na nsampo de wa abon wa amamu hu. Oya sofu banza. Ata asibi adamana na nse ya Mrs. Peinin. Odi bi ye no. Ena ye kremofoze yankwa ashat. Ehun bia. Boyo mu da okwa delivers no se ba. Asa wo de miminim se wo de say infantini a watu ba. Miminim se watu ba. Na da u sister no kwa asore. Okwa asore no sofu banza no adada na mechi okwa ma no so aka samba na akire na so ama sisa. Okwa me o mebu so afunu na oso hu na awanya. Ono so kwa mekoda asore ni bi. Sofu mokon. Sama sisa muhuma mi ya kra mi na kasa mama abram ponti se de mi hu ye menyo se sofu na tete me ne mabusu yantam mo tete me ne ma ne ntam sofu ne de nya botal yebe na sabe musampo no ma anya mo hwie na mo nyina duru sei na fe na me be ye mo sofu anombe ni no ka da nya don nya nyamfo de mi ka hwen sa sofu no kutu bia meka kutu oloto mo oloto dansanfo da no ha tuntum ehun bia onu sofu onu nya no but onu se nya nyanja onya hwe na sofu abade be kura na ekoso yi obe ye popi ana o ma mi ebe ifo o papa ebe ifo una na ebe ifo chese da bia minim de ya no mo gi afiri asore ma no ye ti da bia o mo bo be ye sa no penfo na waka wansam o so wad ba yo na abo wontum no nya abutal o so be dey wad ba yo na abo wontum do de be ya abo yentum wad ba yo na abo wontum ebe da mi wa na to na into fanti ya be o fanti ya mra from kakra to da bia wo kan kakra de de no okay ya bra admin na kakra kamra admin na kakra mama fanti do kunu bi di dem ya onu dem no fanti do no bo kamo e na mu kro Director Escobar nyame hira oni wadwuma pa wo ye today's pastors and asofo and come trunk one no mo share Priscilla. Na say mamba showa o medantem. Dampa chaya me kwa asori. Kwa asori. Dampa chaya. Ana nim so kwa asori. Dampa chaya me kwa asori sofu bia bakulu mu hanom ntia me kwa na. Sofu ben. Sofu maku. Bako. Dampa chaya. Je ka mi peniti kwatie. Da o ye good. Sofu ya ni kotu nyina say ayi. Da o kano kwa. Kwa no tu ma na kasa. If you are one who so be sorry. Junior crowd and say junior dantem. What's the soft meku? Azani. Sooner. A mammy who say wokobium. A hair na crampo man who and you mreno. Woko. Dampa so me call all night. Woko all night. Dampa shine. No. Danny Moye. And see what beam. What's a small mechanic?
Da wode waka amati minko obi. So what? Damba try. Junior. Na say bribia checking na adwuma me. So what? Now the mama nti ho asem biem say wasa akọ ayi amako ho. Damba try minko bi waka amati. Won sare nkwai. Ame fa me ho adwo. Emilia. Adepa. Emilia. Papa. Na. Ada na nsuo mo anko mi pe bi adale. Ha? Mo anko nsuo no. Papa ben fo dal. Ei! Se dia na okran kan mi sa ben fo mu dale o mu dale. Bisane. Ah, enya ho se ye enko nsuo ma winta. Eh. Emilia. Papa. Wo jina manim ka kira wo sisa ben fo dale ne. Eh set. Asoma ka kira me no. Adepa. Ule jibo hwi na bu ma mi sisi ya wa. Min jin ku sam so ma wundware. Na papa nso de ya po ho asem o. Besi ni me ko wai. Aban fo mu dale. Ya me won te wo yi je wo ya me ho adan wo kra do. Come drunk one no share. Enti oni ya hwe yie na wan koto omo amine ho. Openi crisis umdwen kan. Echiawo. Ya iburu. Ampacho we de enya bone eye wo ba. Na abo bi fie o mbu sa akwan na abo amane. O sese na wa shi o se ye pentem ye ko prichi ya shi. Why is she? Hey, move in. Many sofumoko. Kum hamajidin o baby ya. Muslani san and Waman if ya. We de enya bone oba prince la oba o yema sorry ba sa ti ye na munsla hwe. Ni ya ba se ye besla no. Ne na duru no so. Ti ye ba. Den wosla ni bia ba ofie ni. Kwaje o ofie. Hey, munya kwasasam ne keka. Woni midiana. Ya ka jagadu a ya ka jagadu a meme ni jagadu no So no so ne so ni mana me ne so fu kwa no tu man ya fie ya si ya kwa sore kunenu mu wo no mo adi ai azan wo guhwa ni coach bi eje jagadu bokuli efi na ko mamu si abiem suna anya sa bi di cheche ku ba ti wa mo hu say Debio Mother, so what's in Canada? What's in Canada? Kwamraska fu wo ha omo munya ba wo ba. Jesus is okromante wontie. Ana what no you what we ni ayira. De. Wo say enya ga men kasa so fu mmako wontie won kana. Asem na makra. Asem na mka manti ana. Da bi Bible no me ati asese. De tie mu no. So chen de o wiase. Mama kika quotation. Kan kire no. Kan kire no so onti ya kan kire no. Aso chen de o wiase dia. Abra beje. Chen de o wiase dia. Aye be shi opa. Anie. Mama fan wo. Kan fiase ko. Azafo. Mimi jagadu o de meme ba ebe kwa sori. Munyina akrofo nko awo. Akrofo nko a. Obo na ade am to so a. Obo tete kudama. Enti oni ya hwe yie na wan koto omo amine ho. Masemi na ne se. Wa woni tua. Se me mai. Omo ba asole. Wo bra asole ho. Na nkura isha asole ase. Me kura me bo won ma ba so ma yade o ma fa nyame efe afi de dia bebrei me wo ho me mai aba
Ai papa ye kwa asori no. Papa se bi bonsam bi di so na won kan kire ye bibi ha ye afidi ni ti atwam kura ne se sofo si wo bayifo. Ei. Nam se me. Wasinyan. Me ba panne no. Eni onu kura de ne nsa kakra so de awo mani. Papa bayi chawo yo bayi tanta sawo ye bayifo. Adania. Osofo se ye me kan kire o se wo bayifo. Wona wo ye ye. Ei. Nam se me yamo. Mo sompo ma anya mo hwe no mo nyina duru sei ya sebe me de mo jegebani no. Eti free ho bepem ne. Me mai ni me nkasa. Omo no aduane ma me. Nsuo omo nko bi ma me. Me niema omo nsi. Bibia ni ho omo ye ma me. Na musuo nkakura se me frɛ mesre obi se wonya de ma me. Eni eda ne de mawu. Adene se basa. Ei. Eja. O man say. Me ba so fomako. Say wo ye bayfo. Eja. Me brown kasada. Ebia wo mano. Te eno mo anti asem ne yie. Ebia mo anti ne yie. Me bayfo. Eja. Me se me brown kasa. No kwa so de akohunu nyame a afa de aduru wotan. Eja nya botre. Unua na tete me ne me mantem. Oh. Eja nya botre. Asemba anu ya na yedika. Me jimi brand di. Asori de mo mu hobi. Me nim de koso. Se me break asakra me. Etini nyina. Onka hwe nche wo mai. Onka di bia sasa wo ye bayfo da na me break onka. Emom so mko kanse na bia mbra ka kire omo dia ene mini hobby na so se eye sunsum e se me bra no aben so fu mako wa bia nkasa iti won ho bibia se ade to fom ketekete se kra obehu ya nti wo kan akosi sei oh eja se dia meka no e bia wo hu bibisa se me be ifo wo oh eja me ntimi nkasa da na me bra so nkasa da me kire se ebia me bra hu bibi ebia busua no mu na obi yi nanim ohun eno de abata wo anim no mo keka ye saade no ba me bra nkasa me jimi bra ni di nkasa da me bra ntimi nye sa etia wo de wo se me da na se sei nem se me mane basum nyame ama me no matena so mbiem na mafam wo mo se ma no mo so afa me se ja na de omo ba nyame mu no se minim se nyanko nyame som no eto da bi etete abusuam oh dikata se me da na se esie ni kaja ni aseda jase de obede wo kika asem no ko enye ase de me bra na tete wo no mba dem na me pese me kan fi amu bi ati bi mu a me do abetena ha no ai me se do we de ambo bi amane o dikata obra me bra so lo be ebegu mi srew wo de kacha se me da na se o ase da we de mintimi fa ma no aseda nam de aseda nkra eja ase da we mintimi fa ma no itimi fa ase da we ma no waka we be ifo no waka ye no anu le ma mendo ne me Director Escobar nyame hiraw ni wadwuma pa wo ye Director Escobar nyame hiraw ni wadwuma pa wo ye Today's pastors and asofu and come trunk one no mushe ede bia ma no kusu ameka samo be sachira madwen na mode mo ho amanya nkopon sa papa na nche bia oba o sa oba be buaten so for kan bible ni mama bible no ma mfifi wo pe wo se enso wa urade onyankopon hwe o se ben so wa urade onyankopon hwe ne wa hu amane sa papa utimi nsum na enso no hwe kura dabi ayesa na bufu hwe obeba wo so wo se ade on panso odibo ni ube wu wo bonim ade a won pane se wo de boyani ube wu e wo bonem sa papa Jesus mami bra wani ya flow Rashida me boa Today's pastors odi me bora hum yasem ma hum kasie bia wo Rashida busunyam a wo pese o ware no akwakutwe akwala ne mpene
oba ne ho so ne bede bia na akora na wono odene na ba kwa boni to hwem sa na me hu ye no na me say no say me ye bibi ma no sa pepe because honhom ni be kunu 1 week pe aka 1 week aka 1 week odi yenye bi ma no Yes, so you move it. me ye hu bibi ama wo ko ne ko ka kire o maame ana wo nua bi no mo mra me hu me na me break sa honhom na me honhom ni di exku sa Emma. David wo de wontimi ma usua honam susua srade ni ho srade ni David emoa bofo ntiko asofo ko ne ko ka kire o maame mate skes wo first kama oba obeboa ne ho wo de 10 million beba wate ka kire o maame ana o papa so oba so fu moko omla mbeboa omwo ne ho no famla why aha yo o na ko ni sei ko bese ko okay ehu abono wo win srade o be fa win srade o be ka se o be de say nka wona be ye ho adwuma wo manim krato manim ato bible no ma me ne ho men kai kai Timothy ane de Timothy buafu wa free bible ni kan Samson ho ma me Samson oh Samson so ama no ho fa no e de bi John wa ha John de ne obai oba bible ni kan John ho ma me kan John ho ma me kan John ho ma me ha John so ni di Today's pastors and asofo ebinom afunti enkom tronkoa no mo hye enti oni ahwe yie na wankoto omo aminamo embrantie bi soriye se omo koye nyame adwuma omo ko preachia omo hia wo pe omo be hya wonkom you get bright future ubekwa buruchire o mambiye beifo o papa na ese wo ankanyesa sesembre uwa buruchire waya wadefo wanya ware papa bi nansu fie nyanti honhomboni diwechi enkom toronkoa eno mo hye enti eya brefie na membo empire mawo deliverance